Aha, wowɔ ha a wote nsɛm papa abusuafoɔ, wode tie o. Hwɛ, mekɔ rent control no. Hwɛ case bi a ɛba. Abusuafoɔ ma mo akye o. Oh, efi wura agye so. Na mo ho te sɛ ndeɛ. Oh, Awurade adaroma. Wei deɛ mebaeɛ a ɛnyɛ bɔne. Wɔn ani tua asɛm a ɛtoo me nansa yi no. Na ɛnyɛ wo yere deɛ no. Me yere die yi. Oh, mese sɛ wohwɛ wɔn so pa kaba ne ɛbooboo ho. Me yere po sɛsi a ne wɔkɔ dwom. Ɔbaa no aha me o. Oh, Adwo aha me o. Adwo aha me o. Ɛnyɛ hwee. Na ebibi sese na mmerɛ aso sɛ mekokɔ yi no fi fridge mu na me ne abusua yɛ pempe so anankorɔ na yɛpɛ baabi a yɛde ɔbaa yi bɛtoɔ. Na sɛ betafrakyɛ nipa a mesu hwɛ n'anim a me ne suo ba no saa nipa na sɛ mesu hwɛ n'anim. Efie ha yɛwɔ yi woyi me dɔfo paa a ɔwɔ fie ha a meyi wo a obi ne hɔ bio. Ɛnokorɛ, na sɛ koraa na me yere ne me ka sɛ sɛnea efie wura si pɛ w'asɛm no, ɛwɔ sɛ biribi ni a, nti ɛno nti na wo yere wei yɛadwen ho ama sɛ wohu sɛ me koraa mafa wo mafo. Sɛ m'ani tua ne nyinaa sɛ mebɛkɔ obi hɔ akɔka biribi akyerɛ no, ɔbɛto no bo ase ma m'anom nsɛm nyinaa bɛsa no, ɔbɛka kyerɛ me sɛ menni bi no, mempɛ, na wo so deɛ me ne akɔyɛ te sɛ nnua. Bɛdu mmere bi mpo no wodane nsuo a mosɛe no bumbumbum ne ade nyinaa m'ani tua, nanso no nyɛ hwee ɔdɔ nti so ɔho bɛdu mmere bi mpo na ebi a ɛdane koraa no mante so ama mpo a ebi a no mede bɛkyɛ ɔmo atena mu kwa. Oh, meda w'ano ase. Nyame nhyira wo. Deɛ woaka koraa sɛ woanyɛ mpo a Nyame nhyira wo. Na m'asɛm tiawa ne sɛ, sese yɛbɛkɔ akɔyi wɔ bɛn fiade ɔfa sikasɛm apɛsɛ kyerɛ no no ɛyɛ deɛ ɔsonson nso wɔ deɛ ɔfa soɔ ɛne ɛnyɛ dɛn mpo a sɛ kaa maa makɔtɔn me kokoo sika kakra so sɔ me ho na mmom no abɔso baa na m'agya payɛ so ɔho nnipa dɔɔso fie a na wo nso ne nipa a medɔw kyɛn obi a wɔ fie a ɛno nti na mede m'ani asɛm abɛto anim mesrɛ wo sɛ wodii kan maa me mfeɛ mmiɛnsa advance ɛna woakyerɛ mu mɛfa sɛ mfeɛ mmienu kɔ na aka afe baako na ka mesrɛ wo sɛ nka menya mfeɛ mmienu a ɛka ho aka mepɛ nanso manyɛ mpo na sɛ afe baako mpo advance na nka ade bɛka me ho a ɛka mepɛ mesrɛ wo anya no. Efie wura. Nti sɛ nnipa bebrebe a a yɛ ɛwɔ efie hanom yi, me nko ara na ɛtumi ba me nkyɛn. Biribi mpo nyɛ me sɛ mfeɛ mmienu ɔregye aka ho na kyerɛ sɛ akɔyɛ mfeɛ enum. Ɛna meka sɛ, sɛ betafra kyɛ aboa adow, wɔn adow sɛ ne mmere wɔ hɔ, nanso n'ase ne a ɛdi ahoma toɔ. Wo ne nipa a mɛyi wo asi hɔ sɛ wo deɛ mafa wo sɛ me nua koraa ne ho. Wo nnɛ tɔ. Ɛsiane sɛ menni valanda nti na menyɛ agorɔ yi no o. Menni bi, deɛ ɛwɔ me hɔ no na mede brɛ woɔ no. Seesei a mete ha yi deɛ, mennya bi. Ɛ, me ba Kofi koraa seesei yɛapam school fees a, ɛwɔ sɛ mehwɛ na mekɔtua ma no. Na kyerɛ sɛ wohwɛ akyerɛ sɛ me yere no ɔnka fridge mu. Me ne wo bae, meka no bɔkoo, onuadɔ mu kasa na me ne wo kasa. Wohwɛ akyerɛ sɛ ɔbaa no nti ɔnka fridge mu. Oh, na sɛ fridge deɛ bɛ ɛ, wɔ kwan bi a so wɔnka mu. Na boa me ɛ, me nua. Ah, na sɛ wo a wo so wakɔ akɔte wo kookoo ma sika woanya bi de ahyɛ wo. Eh, na afei me Manya bi nanso wonim sɛ na yi aba deɛ sɛ sɛ mebɛfrɛfrɛ mpanimfoɔ nom ne ade nom a ɛbɛba ababa animuonyamfoɔ nti sɛ menya sika mu wɔ du wɔho na sɛ ɛbɛyɛ a me yere no mɛhyɛ ne nifu no animuonyam ɛnyɛ biribiara ho. Animuonyam a wɔbɛhyɛ no ɛyɛ fɛ o. Na kwakye adeɛ fɛ, yɛde sika na ɛyɛ. Sɛ mewɔ bi anka bɛka yi na kama so na mayi de ama wo. Ebi ni hɔ. Waka wei akyerɛ me a ɛyɛ bebree na mmom no wonyɛ ma me deɛ me nso me ma me yere no nka fridge mu na busua de ato me din anaa ɔman de ato me din nti mmom no obi ayɛ ahoboa a wɔn deɛ ne sika no anaa n'advance ayɛ ready nti mɛkɔ akɔgye advance no na mabɛte wo de ama wo na mmom woatu wo ne wo ba ne ade nyina moatu afiri fie ha mobɛ fie ha nsuo a mosɛ no nyina meka hwee ɛnam onuadɔ mu nti wahu na sɛ bi a mahu mmɔbɔ na meka sɛ mpɛ bi akyerɛ no a woaboa me na wode atetena sɛ ɔmpene deɛ a Agya, deɛ ɛbɛyɛ a me ho bɛtɔ me mema na me wo nkasa mmerɛ. Mepɛ sɛ meka kyerɛ sɛ woatumi aka kyerɛ sɛ obi de sika ba na ɔba abɛgye a, mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ mentu nnɛ na matu ɔkyena. Ɛsiane sɛ wo na asi fie no maa me nti. Ne sɛ mabɛtua advance. Nti na sɛ fie me mefɛ kyɛw. Ah, na dɛ obi obi bɛha mfie a yɛde fie no kyɛ no. Woabɛtua advance na meka kyerɛ sɛ me yere aka baabiara wo so wonim. Wo ne ɔyere ne wo mma no nyinaa monim sɛ me yere na ɔhyɛ fridge mu yi. A kakra bi efie na baabi kɔ akɔyi ɔbaa no. Na bɔ me ma advance 2 years pɛ nka ho a. Na mfɛ ma no obi ba bɛtua. Ama me na mato balance ama wo. Bɔne bɛn na ɛwɔ mu? Owura nti sɛ mamma mmɛtena fie hanom a, anka wo yere wuiɛ, anka wonyi no. Ah, saa. Te sɛ wobɛne me aka mmara. Me ne wo ka mmara sɛn? Wobɛtena me serɛ so na wobɛne me atwe m'aso. Ah! Oh, ɛyɛ, it's okay. Owura, me so wo deɛ, me, me, me ni tabu. Kofi wahu, nsɛm a wɔka kyɛ, wei nyina na efie wurafoɔ bi wɔn mu a na wɔn sɛ n'adwene bɔ mu sɛ deɛ obi ntumi nhu. Nsɛm hu bɛ na ɔka kyerɛ me no, sɛ wɔyere awu nti, na obi gyina abɔnten ma ɔde sika ɛba nti no, me mentu. Awurade nka wankasa bɛfa ho bɛgye ho gyina. Ka me no bɛtwe mu sɛ me ne wo twe. Ase nyinaa wo a wode a wosɔre anɔpa na wowie nsuo kama. Ɛyɛ nyinaa wo ne obi amu hyɛ so ate. Wɔ fie kama. Akɔyɛ te sɛ self contained. Obi biara wɔ toilet, wɔ bathroom, wɔ biribiara. Wopɛ. Mepɛ m'ani gye ho papa. Eh, Kwame. Me me ba sisi a me ba. Oi. Na wokɔ baabi ana? Eh. Oh, me ba hɔ. Wo ba me hɔ. Eh. Ɔma ne. Sɛdeɛ ɛka no a. Sɛ ɛka ne sɛn? Sɛ meka kyerɛ wo sɛ wosɛ ɛda no a mama advance bɛyɛ sɛ 2 years anaa 2 years no, woka kyerɛ me sɛ wonyɛ bi ma me, na meka kyerɛ sɛ obi so ayɛ ahoboa a wotuo so ɔho akɔyɛ yi Kumase dan wotua no na obi soso ba bɛhyɛ mu. Nipa no bi agyina advance nti wo biribi a ɛwɔ mu biara no, yi wo nneɛma. Ɛno nti na wode sika adane fan a wode fa. Ah, mede gu m'ani ho mmoa hu sɛ sika na ɛyɛ sika yɛ mogya, sika yɛ mogya ni ho a na ho bɛkyerɛ wɔ. Hwɛ, efie wura. Mese hwɛ biribi yie o. Oo, sɛ ɛ ɛ ɛ ɛyɛ Mese hwɛ biribi yie. Wokuro nneɛma adeɛ a mepɛ sɛ wobɛhwie nsuo no agu a Oh, na mɛyɛ de ha gu neat, gɔtɛm. mɛyɛ ha neat. Na obenya ha tena na waka kyerɛ sɛ wokyerɛkyerɛ ne kwan. Obenya ha tena deɛ. Papa, yɛ na kɔ na Yɛ me nneɛma din. gu abɔnten. Ne kaa yɛ no. Anadwo yɛ Hwɛ. koraa mede me nneɛma ɛba. Wobɛba Sɛ awia sika yi a no wagye mmɔho mmɔho agye w'adeɛ. Na ha Krakye. nya mentu Ɛdeɛ na wo ne Krakye. mmienu asɛm. Hwɛ ma Ɛyɛ wo ne menka ne nkyerɛ wo mmienu wode asɛm, wode Pakyɛ. mepa kyɛw, me na mefie a na mede ma wo, mede ama wo mpo nyɛ sɛ Agba mede me ma ha wo. yɛ fine, m'ani gye ha paa. M'ani gye ha. Nkwadaa no Ha koraa yɛ bɛnya fine. biribi adi agorɔ. Awɔ nkwadaa Wobɛtena ɛmɛ mu nkwadaa paa, no nɔɔso wobɛtena mu. bebree wae. Wobɛtena mu. Krakye, som som som. Mɛrɛ. Mesi gye advance no. Wode ma me. Mede ma wo. Hwɛ, efie wura, mpɛ sɛ meka kyerɛ sɛ me metɔn me mete mmara ase o. Na me na me me de megyina mmara so. Mese mete mmara ase. Na wote Me na mmara ase meka kyɛn kyerɛ me. wo. Wote mmara ase Oh, kyɛn tua me. kai. Akyenkwa me no mbrɛ mu. Me nso pɛ Wo nim mmara kyɛn me. Na me meyɛ he me Akyenkwa me no mbrɛ na mu. me meyɛ heni. Me me no atifi bi ana no anafoɔ. Awurade, me kora me no matifi kyɛn o. Me me. Oh, tua. Dɛm ni me. Na na woyɛ woyɛ hwan? Ɛwɔ wate na wonya. Me so woyɛ hwan? Me so wate na wonya hu. Na wo nso wate wonya hwɛ, me na meka kyerɛ Mesi sika wo. no. Me me menyi sɛ sika no. Awo mi akɔ kɔkɔ hu Hyɛ ka hwɛ hwɛ ne wɔkyerɛ hwɛ ne Yɛ kɔ ne kɔkɔ hu dawa. Hwɛ ne wɔkyerɛ. Hwɛ ne wɔkyerɛ. Me na meka kyerɛ wo sɛ mesi wo sika de gu ɔno. Na de ɔbɛ bɛ te sɛ me a. Me Wɔde se- nneɛma bebree gu ano a. Ma wo. na wo- Mesi me nkɔ ne no maka ɔkyena. Hwɛ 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 hwɛ. Tua wo ɛkyɛ sɛ woanya dan ma wotem. Ɛ ɛdan a awura mu kura pa ne biribi pia wɔ ti kɔ sɛ duom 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 duom. Wofi sɛ woanya dan. Wofi sɛ woanya dan. Hɛ ɛnyɛ sɛ bi ɛnyɛ sɛ asɛm ntira aka dan wɔ kɔ ame ma me han. Na ɛyɛ fono no anaasɛ ɛdeɛ bɛn. Ɛdan na ɛyɛ fono no. Yɛto brodo wɔ mu. Hwɛ na me yere kura mpo ɛdan wɔ sɛ ɛsiane sɛ ɔwɔ akyi me nti wɔkɔ a ne ti apem bɛ sɛ mprɛ nan. Na wobɛka kyerɛ me sɛ wo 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 a wɔbɛyi paa bɛ abɛhwɛ funu no so wo ba abɛhan bra bɛhan na me kura po mepɛ sɛ metu na me ho na akyere me ntia nse ho akɔ akɔ me se me saa sɛ mede bɛkɔ kɔtɔ paa me fie wura hu sɛ yes me maben me se me ne ne bɛtwe ma wɔhu sɛ me nso me ne ne retwe. Yo, mpakyɛ ka w'asɛm a de ba court. Yo, Judge, mesrɛ wo, nsɛm a mede baeɛ ne sɛ, ɛyɛ me han ɛdan. Na ɛdan na me han no nso so no, ɛm sɛ matua m'advance nyinaa mfeɛ 3 ɛma matwa mfeɛ 2, aka afe baako. Afei deɛ mo hɔnom a ɛfie wura baeɛ a wɔse ne yere o, ɛyɛ ampa sɛ ne yere deɛ wawu ampa. A me ne me yere kɔ yɛbobɔ ho ara. Nanso so no, yɛse wonni veranda a wonyɛ ado. Enti mo hɔ ma me fie wura bɛka kyerɛ me sɛ, ɛɛ wahwɛ fie hɔ no ma me ne nipa ɔpɛ m'asɛm. Enti me mmɔ mmɔden na memfa afe baako, mentua afe baako nka ho. Ɛno mpo ɔse ka mfie 2 pɛ akɔ pɛ na ɔmfa nkɔyi ne yere ɛwɔ mɔkyere. Na mese ah, efie wura, cars a metɔ nkuro bi abɛtotɔ kora mpo mentua me ka. Enti sɛ woka saa de no kyerɛ sɛ woyɛ atoto mmɔmmɔne de ahyɛ m'anim. Afei deɛ ɛfiri hɔ asɛm a ɔka kyerɛ me sɛ, sɛ mennya sika no mfa mma no deɛ a, obi gyina anim hɔ nom ama sika kuta no. Enti, ampaampa ara mefiri wura kɔfo obi baa ka kyerɛ me sɛ mentu mfi fie hɔ. Ɛna me nso mese menim mmara. Enti mentu na mmɛtu ɔkyena. Ɛne sɛ mede asɛm baa kɔɔto yi. Enti m'asɛm ano no. Woatena fie hɔ mfeɛ dodoɔ sɛn? Mfeɛ, mfeɛ mmienu. Me, megyee da no mfeɛ mmiɛnsa, ɛna matwa mfeɛ mmienu. Nti aka afe baako pɛ na kyerɛ sɛ nka matwa awie. Wogyee da no mfeɛ mmiɛnsa no, wotua sɛn? Ɛɛ, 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 bosome biara no yɛ ɛɛ, ɛɛ, 50 Ghana cedi. 50 Ghana cedis. Ah. Na sɛ mfeɛ mmiɛnsa no bɛyɛ 1800 Ghana cedis. Mpakyɛ ah. Ɛna watwa mu mfeɛ mmienu. Mfeɛ mmienu ɔhema. Yoo na yɛ sɛ mfeɛ baako na aka no. Aka wo sika 600 Ghana cedis. No. Yoo efiewura. Maame Judge. Asɛm wɔ agya danso aka yi. Wowɔ asɛm bi bisa no. Mepakyɛw, menni asɛm bi abisa no. Yoo ɛnɛ na wosom ne dɛn? Mepakyɛw, me na mesom bosom. Ma nsa so ani di nse. Yoo. Megyina ɔbosom katabirim anim redi nse sɛ asɛm a mebɛka yi, ɛnokorɛ turodoo na mebɛka. Nti Nana Katabirim boa me na menni nkonim wɔ kɔɔto ha. Ɔpanyin mpakyɛw bɔ wo din nyinaa kyerɛ court. Ah, oh, yɛfrɛ me Ɔpanyin Nkrabea. Yo. Mpakyɛw adwuma bɛn na ɔyɛ? Mpakyɛw menoa petehyi. Na mepakyɛw efie a yɛka ho asɛm ɛyɛ wa wo fie? Mepakyɛw mea me fie. Mpakyɛw hɔ na ateɛ? Anaa ate baabi Hɔ na me nso meteɛ. Wote hɔ bi? Mpakyɛw ae. Yo. Mpakyɛw papa yi wonim no? Oh, danso abia me deɛ me ne no a na ɛwɔ fie hɔ. Yo. Yo, asɛm a ɔde aba court yi dɛn na wo so ɛwɔ ka fa ho? Yo, maame gyagye wo deɛ meda ase. Ɛɛ deɛ mɛtumi akyerɛ mu tiawa ne sɛ me ne nyinaa te fie hɔ. Na nsɛm wɔ me yere ofirim ma ɛkɔyɛ yɛn nyinaa ahomete wɔ fie hɔ ma pɛ baabi akɔkɔ koraa no ayi ɔde sɛ ne mmɔkyere. Na metutu me nsa na kyerɛ sɛ mmerɛ no yɛ aso sɛ meyɛ me yere yie mekɔkɔ yi no firi firigye mu na mede no bɛbɛto hɔ no agya mɛfa sɛ abusua boa me na yɛpɛ ɔbaa no korabea nti ɛkɔba nsa na kɔbɛ sikasɛm mesoso mekɔtɔn me kookoo soso no menyɛ kakra ne sansa bɔ so baa ne megya pa yie nti metu anamɔn kɔɔ me nua yi ne dɛ mekɔɔ mpo na ɔhoro nneɛma na bɔ no amanneɛ sɛ danso abeam asoma ato me ni nti Mɛsrɛ wo sɛ bɔ mmɔden na advance mfeɛ mmiɛnsa na megyeeɛ no woatwam bi deɛ, na mmom bɔ mmɔden na nka boa me mfeɛ mmienu advance, anaasɛ woannya mfeɛ mmienu no mpo a na wonya afe baako pɛ advance koraa ma me a, mede bɛka ho na makɔkɔyɛ me yere no ayie. Sane sɛ masesese mpanimfoɔ bebree ayie, ahemfo ne gyɛɛgyefoɔ ne lawyers ne doctors bebree, nti mehia sika emu oduro. Maame gyɛɛgye, mebɔɔ me nua yi amanneɛ a, ɔse daabi, ɔnni bi. Me so, obi a ɔtɔn cars deɛ wobɛnya. Ɔwɔ bi sɛ mpo abɔ ma me, na menwu w'anim ase. Meyɛyɛyɛ ɔse ɔnni bi. Saa bere no nso no, na obi nso so sika yɛ ready a ɔte sɛ ɔno nso pɛ baabi na ɔde ne tiri ato. Na me so, ɛne saa na ɛteɛ deɛ a, mawura mɛgye wo. Na mmom no, fa sika no ma me. Nti megye awura no sika na mekɔɛ sɛ mede me sika kɔ akɔma no. Na nka ɔmfiri me dan mu na gya menya sika mfa nyɛ me yerɛ yie. Mekɔkaeɛ ɔse daabi. W'asɛm nyinaa ni. M'asɛm ni. Na wokora na menim sɛ ɔde me bɛba kɔɔto a. Asetena pa a me ne wo te wɔ fie hɔ yi. Na wonim sɛ mede bɛba kɔɔto no, na wonim sɛ kaa kwan mu yɛ tu mmire. Ah, menim sɛ ɔyɛ mansotwini paa ka wobaeɛ ka mefii m'ani hwɛɛ wo. Ɛsɛ meka kyerɛ sɛ meyɛ ɔkyini, nti mɛtumi ne wɔtwe. Meso meyɛ ɔkyini. Na woyɛ ɔkyini nti meyɛ dɛn? Menu berɛ mu abrɛ atifi. Hwɛ, na me kora mene m'atifi kyi, me nso mefiri apagya. Wofi apagya. Sɛ menim a menka nkyerɛ wo. Berɛ mu atifi hɔ, baabi a ne tiri wɔ no, ɛhɔ na me nso megyina. Silence in court. Efiewura. Maame. Wo yere awu. Mpakyɛw ahe? Ɔhyɛ fridge mu. Ɛna wopɛ sika ayɛ ayie. Mpakyɛw ahe? Na wokɔɔ tenant hɔ. Nokorɛ. Sɛ ɔma wo sika no fa yɛ ayie. Nokorɛ. Wokɔɔ sɛ wokɔgye no as bosea anaasɛ wokɔɔ sɛ ɔnsan fa rent no bi nka ho? Ɛyɛ advance no biom ɛna meyɛ sɛ kɔmfa nka me ho wɔma mfie mmienu advance na wɔanya mpo no ɔnya afe baako mpo ma me a nka mɛpɛ. Woagye mfie mmiɛnsa? Mpakyɛw ahe? Ɔnsan ma mfeɛ mmienu nka ho. Nka ho. Anaa wɔanya mpo na sɛ afe baako mpo a na wɔbɛnya ma me aka me so. Efie wura nkrabea. Maame Judge. Ɛɛ mepɛ sɛ mbisa wo. Agya Danso ɔno nko ara na ɛte wo fie hɔ anaa? Oh, mama me paakyɛ ɔnyɛ ɔno nko ara. Tenants ɛwɔ fie hɔ no wɔn dɔɔso kakra. Na saa. Na adɛn nti na agya Danso nko ara na akɔ ɔno sɛ ɔmfa sika no bi nka ho na fa yɛ ɔyere yie? Yo, meda ase. Eh, bɛrima Danso yi bɛɛ fie hɔ, me ne nte ne bɔne. Nti mafa no sɛ me nua ketewa no no. Asɛm bi koraa mpo na ɛbɛkyerɛ me so a, wɔne nnipa a me ne no fa adwene. Ɔno nso so biribi kyerɛ no so a, me ne ɔno nso na ɔde abɛto m'anim ne afa adwene. Wɔn na wɔne ɛwɔ fie hɔ ne ade no deɛ kyɛ sɛ ebi mmu adeɛ ne ade nti memfa me ho nhyehyɛ wɔn. Wɔn deɛ me nna ka bom. Nti wɔn ne nnipa a menim sɛ biribi hia me na meka kyerɛ no a, ɛnkɔ abɔnten. Yo, na sika a wokɔɔ no sɛ wokɔgye no, Wode kɔ wokɔ no hɔ sɛ wokɔgye loan anaasɛ wokɔ hɔ sɛ rent no na ɔmfa bi nka ho? Ah, mekɔ hɔ sɛ advance otua maa me no, ɔmaa me 3 years advance ɛna wɔtwa mu 2 years ɛsɛ akɔka one year na meyɛ sɛ saa na teɛ deɛ a wɔn mmɔden biribi ato mi wɔbaako werɛ duru egu nti wɔn a me mfie 2 advance anaa wɔnnya ne nyinaa mpo na wɔbɛnya afe baako mpo advance ama me a nka bɛboa me ɛna mmaa me mede kɔɔ no ɔbɔ no ma no. Wagye mfie 3. Watwa mu mfie 2. Aka mfie baako. Ɔnsan fa mfie 2 nka ho. Nka nka na ka nya 3. Wɔn nya nso ɔnfa baako nka ho na ka nya 2 ayi. Na anya biara wonni life insurance. Life insurance. Nipa to na ɛne deɛ. Ɛyɛ sika bi a wotua ma insurance company sɛdeɛ ɛbɛyɛ anka nsɛm sɛ ɛto a wobɛtumi akɔ mu hɔ na ɔma aboa wo dan sɛ wobɛkɔ tenant ɔtoo fie o sɛ waboa ne ho sɛ ɔmmoa ne ho na wode wadi wa wade srɛde bɛkɔ akɔto n'anim na wannya bi akɔyɛ manso. Maam Judge mesrɛ wo wei deɛ menim ho hwee ɛne ɛbɛyɛ yi a wadaworoma nka kyerɛ me wɛ na ɛna mene wei asɛm koraa no yɛntwam na mekɔhu wɔ no na nka wɔne dom me a na nka mesie me yere wie a na nka makɔ no makɔ register why. Ɔpanyin da nso. Asɛm a agya nkra wia kan fie wura kan wowɔ asɛm bi bisa no. Pakyɛ mewɔ asɛm bisa no. Bisa no. Wɔs me deɛ mpɛ sɛ mbisa ne sɛ wonim sɛ wo yɔnko paa ne me a meyɛ woyɛ biribi a ɛhia biara meyɛ ma wo na afei deɛ sɛ wo wo abibisi wabisa me sika no manya bi ama wo a afei deɛ woka kyerɛ sɛ obi wɔ hɔ ba bɛgye dan na afei nipa ne ba a matwo foɔ ɛnan ɛde wɔn baa sɛ ɔbɛmo ɔbaa no kora mpo ɔbɛgye dan no matwo kora kyen mmarima no na wabɔ mmɔden hwɛ hwɛ m'ani ho judge hwɛ m'ani ho ɛyɛ me yere kora pere sɛ ɔdɔ hospital. Na sɛ manka nkyerɛ wɔn sɛ wɔmmɛbo wo, mese mɛ wɔn mmra mmɛboa me na wɔn nkasa nkyerɛ wo. Na adɛn nti na wɔantumi ankasa ankyerɛ wɔn nso? Silence in court.